Balutima ɛntra wɔ si ebenya this video a adeɛ wɔ ehun sɛ I may chance on a video na video no ɛyɛ ɛmi sɛ mi sɛ America o. I am sure because wohwɛ saa video na baabi yɛ start free, ɔmo deɛ no yɛ na pepe ka sɛ water pistol no bi, ɛna ɔmo deɛ water pistol no bi ɛna ɔmo de edi agorɔ. Na yɛsɛ ha deɛ no deɛ start wɔ social media so. Kwadaa baako ne ne wɔfa sɛ ne bra o na ne wɔfa yi adeɛ kyerɛ no so sɛ ɔsɛ mo nhwɛ, mahwɛ video yi si abeluchi adaro ma mahwɛ video no si ayi. Ɔsɛ mo nhwɛ, nana yaw na ɛba no, nana yaw duru ha, meyi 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 ɛ ɛ mewɔ tuo hyɛ ha, meyi ɛde ahwɛ no so ahwɛ de ɔbɛka. Ɛna wɔfa yi tuo no na paw paw sɛ hɛ, nana yaw sɛ hɛ. Ɛna nana yaw wie no, ɔsɛ ɔfa fa ɛna ɛfa tuo ma me ɛna dane ɛno ano no sɛm ne nyinaa no challenge na start ama nne a yɛkasa yi sɛ woba bɛduru the Central Business District ɛwɔ Kumase ha, which is Kejetia Adum, ɛsɛ ɔmo tumi divide ɔmo ho into about three groups. Yɛ PZ foɔ, yɛ blue sɛ blue light, blue light foɔ ɛwɔ one side na PZ foɔ nso wɔ the other side. Nti push na wei di ni piaw piaw piaw, pipaw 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 pipaw. Bàtɛ ɔjɔ ne yɛ live wɔ Facebook page a Akoma 87.9 FM. Pipaw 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 pipaw. Na in fact, Brɛma deɛ no koraa na ehu no, Brɛma deɛ no ɛna ehu no, Brɛma deɛ no ɛno deɛ ɛyɛ saa, ɛyɛ wɔn fɛ knockout firecrackers yi bi. Ɛna Brɛman West mmeranteɛ no, ɛno nso so ɔmo akyɛ ɔmo mmienu, wɔatu firi soro na wɔatu afiri fam, wɔatu firi soro na wɔatu afiri fam. Ne nyinaa ne sɛ ɛ challenge. What what? Ɛna Brɛman West ne Brɛman fiefoɔ wɔn nso deɛ no ɛnkyɛ yɛbɛyi saa videos nama go. So wohyɛ video wei a, wei yɛ aborɔfo no deɛ no nie. How it started with aborɔfo no deɛ, wɔn deɛ ne water pistol na wɔn koraa deɛ security foɔ no bi nso so ɛwɔ mu o. Water pistol na wɔn nsuo, ɛn deɛ nsuo na egum ɛna piew piew ɛna wɔrehwɛ yi. Nti bɛlɛ deɛ ɛkɔ akyi kakra nti compare the two. Nti this is it. Wɔn deɛ no yɛ ɛno koraa deɛ ɛnyɛ tuo sɛ, I mean, sɛ deɛ wohu sɛ yɛayɛ tuo, I mean, but look at this one. Nti just look at it. Aborɔfo no deɛ no nie. Ɛno yɛ ɔmo ana ase dɛ design ne shape no koraa nyɛ, ɛnyɛ tuo shape. Wohwɛ aborɔfo deɛ a, shape no nyɛ tuo shape. Okay, ba baako yi deɛ ɛyɛ tuo shape no bia. Na abusuafoɔ aba abɛduru abɛduru Ghana ha meyɛ deɛ sɛ tuo no koraa boa yɛ den. Tuo no saa wɔ ayi toy gun na nkwadaa no nka yɛbɛdi buronya yi ka yɛbɛsoa de akɔ aburo akɔ ayi kuro ketewa mu na yɛde akɔ akɔma nkwadaa wusi. Ɛno saa wogye shoe shoe no koraa no ɛntwi wowɔ ahyɛ deɛ na light wɔ aseɛ no bi wotia wa na asɔ, wotia wa na ɛbɔ abɛn no na asɔ light. Na ɛsɔ light. Na wotuo no nso kura wo saa na wahyɛ ɔkyɛ ahyɛ agye wo glasses na maame nkɔ ahoma no so bɛne tum kyerɛ ma yɛ saa video no. Nana Ɔboɔ Sika ɛyɛ assembly member ai Kantinka Brɛman ai ɛna yi ne Kantinka Dɔnkɔfɔdwoɔ electoral area ɛwɔ Brɛman. Nana, apɔm te sɛ yi? Mɛda ma mo mpaebɔ ne mo dwumadi nti Nyankopɔn gu so hyira yɛ. Yɛda Nyankopɔn ase. Ɛnɛ mmeranteɛ na ɛtetee sɛ de. Mmeranteɛ no tete o. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛwɔ Brɛman hɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Adɛ deɛ na asi video a yɛn nsa ka ɛno koraa na mma yɛ sɛ yɛne wo di ho nkɔmmɔ ne ahwɛ how situation no si teɛ, because ɛno deɛ no deɛ yɛnim sɛ wɔn manfo use toy gun ne bi wɔ Adum ha ne areas ama ɛsɛ koraa de classroom nyinaa teacherfoɔ no bi tumi de hyɛ mbotom. Ɛyi adeɛ no ɛwɔ o na Brɛman deɛ no deɛ ɛyɛ. Fire crackers yi bi, deɛ ɔka sɛ knockout yi bi, ɛna pepraw praw pepraw praw na amanfoɔ afa akonnwa na obi akɔhyɛ akonnwa ase na nkwadaa esu na nkwadaa yɛ mu hyehye wɔn. Ɛna wohwɛ sɛsi abusuafoɔ bɛyɛ Facebook page hwɛ wɔn to na woyɛ adɔgye wɔto na woyɛ adɔgye wɔto na woyɛ fa ha. Nti wohwɛ aberanteɛ wei a, ɔno na gyina center of attraction, ɔno na gyina mfimfini ɔcoordinate. Na wohwɛ video no a, ɛsɛ video yi efiri Brɛman na look at that. Na wode gyina so ma me na me ma matiefoɔ nte aseɛ what we are watching. Nti wohwɛ ha a, nkwadaa na gyina ha yi o, kaa na atwa mu no, kaa ɛna atwa mu yi. Hwɛ, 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 hwɛ. Na ɛno no na na wada wo ma memu sa sɛ report ɛba ne sɛ yɛ Brɛman West mmeranteɛ ɛne Brɛman fie mmeranteɛ na wɔn nso so challenge wɔn astate nie. Bakyɛ asɛm yi nokorɛ wɔ mu? Me nua, deɛ ɛdi kan ma yɛmfa akwannya so na menkyia akoma atiefoɔ nyinaa. Mpanyinfoɔ se sɛ wobɛsua na woama no ansu a, ɔnyi na wosu ma no. Asɛm a moreka yi, nokorɛ turodoo, kompremfi ɔsomsi maa no m'ani, wei nyɛ obi na ɛtie bɛka kyerɛɛ me, I was there. Hey! Ɛna. You were there? Yes, because ɛbɛyɛ ne ɛna ɛnyɛ ɛno ɛyɛ o, around bɛyɛ midnight, bɛyɛ 11, 12 mu wɔ yi o. Hey! Me sɛ deɛ nyimadaroma ɛyɛ kuro no yɛ me nana bɛrima he madaroma no bɛremafo ɛne mmea me mmabunu ne me mmeranteɛ adaroma na wɔde kuro no ama me sɛ adaroma menhwɛ kantinka mfa ma yi wura, enti mede som nana bɛrima he na mede bɛsom assembly no na menna ntɛm kuro mu menam Dallas me nso na mesan asɔre ntɛm, enti tɛm biara ɛba firi bɛyɛ 11:30 ɛkɔ na mekɔhwɛ hɔ bi a na nkanea bi wɔ adudu ndundum ɛne saa ne ma menam ntɛm sɛdeɛ obi de ne yia ne de ato yia ama no. Asafo bɛte sɛ abɔnten wɔ ahemfie no mu pepa pepa nom sɛ ah, na ɛde adeɛ a. Nti maame firi aseɛ hɔ no sane baeɛ, kyerɛ sɛ metu mirika baa mede kaa duru hɔ a na wɔsɛ boys boys yɛredi agorɔ yɛredi agorɔ, obi koraa paa na kat koraa to me kaa yi mu, ɛna maa metu kɔɔ m'anim kakra na mesi baa no sɛ how ɛyɛ deɛ ɛnyɛ sɛ yɛyɛ no sɛ mpanyinfoɔ si yɛma mmɔfra no kwan no wɔn mmra no na ɔsoro ahemman ayi wɔn de aba, anyɛ saa ɔsoro ahemman awie mu bi na ano ano enyan ɛnyɛ korakorakora, adeɛ ɛnyɛ deɛ na ɛnyɛ kyɛ sɛ ne yam hye no papa ɔyɛ sɛ deɛ ɛna ɔyɛ sɛ deɛ ɔmo sɛ to no na ɔsɛ sɛ ɛyi no naka to no yɛ fam, yɛto yɛ wie mu, yɛnto yɛ fam ne nea dɛm kasa ɔtena ase. Yɛto yɛ wie mu, ɔsɛ ɔto yɛ wie mu a na agye pepa na ato ayɛ nsrɛ mu wɔ wie mu no ba wei deɛ ɔmo to yɛ nipa so me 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 kyɛ sɛ medwen ho a mente aseɛ, mente aseɛ baabiara ti asɛm bi nsi hɔ, yɛnyɛ party, yɛnye yɛni ɛyɛ bi nsi na kyɛ sɛ me adeɛ mu yɛ wodwene ho a wohuru deɛ ne ti ho ne ban ɛm sɛ mɔfrɛ yɛ adeɛ nie ne kuru kyɛ sɛ woka koraa ahyɛ ɛma na nam bi koraa bɛm ɛma apolisifoɔ koraa bɛm ɛma yɛbɔ polisifoɔ n'aba so ɔmo bɛkame yɛn nneɛma down, ɛma sɛ polisifoɔ no di kan bɛn na ntumi ansɔ ano, ɛma reinforcement foɔ na ɛbaeɛ mpo koraa arrest bi ɛnyɛ ɔmo arrest nipa no bi. Reinfo eh dabi o, reinforcement ne yɛ dɛn sɛ ɛdeɛ na asie ɛyɛ knockout na. Sɛ polisifoɔ aba na ɔmo a ɔmo baeɛ no ntumi ade na ɔmo ano ntumi nsɔ ano ne yɛn nsa mfrɛ bi mɛka ho, police pick up two ɛna ɔmo san de baeɛ ansa na esi abe aso, ɛnyɛ ade ketewa o. Na baabi adeɛ wei kakra kakra baabi adeɛ yi a kɔ akɔduru deɛ. Eti yɛ deɛ me deɛ mesrɛ yɛ yɛ mo mesi mo de mo kasa fidie so mo kasa ɛkɔ akyiri, yɛbɛsrɛ IGP ne mpanyinfoɔ sɛ saa nakato no deɛ yɛsrɛ mmerɛ bi wɔn brae. Ee koraa mo ka sɛ yɛ mma kwan mma ne mma ɔman mu ha mpo. Ɛna mmerɛ wei na egyina mu so no ɛnyɛ mmerɛ papa, aka na ɔtwe pɛ na ɔtwe yɛ ni pɛpɛpɛ ne yɛ to aba na ɔtwe yɛ ni yɛ to aba na ewie pɛpɛ pɛpɛ na mu gye mu a na bi a wa wɔn sɛ baabi a Nyankopɔn bɔ na pɛsi na bɔnsam tutu no kɔ wie o na ɔyɛ ne nipa bɔnefoɔ bi sɛ bɛwura mu, ɛno ne adeɛ a ne ha adwene yɛ nipa bɔnefoɔ bi aba bɛwura mu na afei ɔbɛ yɛ nyamena sɛm ayɛ dɛ aba bɛsɛm na akɔfa ɛsɛm a ɛne sɛ ɛsi asi kyɛ sɛ sɛ wodwene ho baabiaa wɔnte aseɛ. Nti yɛbɛserɛ sɛ mo nso moka bio meyɛ de yɛgu so a yɛtu anammɔn a yɛne yɛ mmɔfra no ne mmeranteɛ ne kasa daabi baabi a mokɔ no hɔ ɔtoro, ebi a wɔkɔ no hɔ ɔtoro. Nyɛ saa na ɛteɛ. Yɛn yɛayɛ mmeranteɛ bi, yɛhu deɛ deɛ wɔhunu bi da na yɛpɛ bi ahwɛ. Na ka so yɛpɛɛ so na ɛbaeɛ, ne nyɛ sei na yɛyɛ no. Yɛsi yɛn buronya dua na yɛato yɛn to pee ne yɛn nyinaa yɛn ani agye, but yɛnto hwɛ nipa so. Wohwɛ sɛdeɛ yɛsi kɔ yɛ. Nti nti sesei sesei ɛhɔ no ankasa no after this incident no ɛɛ nkwadaa because na wote nkwadaa bi nso ɔmo teateam wɔ hɔ ne ɛɛ sɛ boys yi deɛ ɔmo deɛ ɔmo nna mo sɛ gya ɛɛ mo area hɔ deɛ ɛyɛ a na ɔmo nna ntɛm ne ade. But eh, maame maame musa sɛ ɛyɛ ɛyɛ ade a affecte obi anaasɛ because video a mehwɛ kaa bi atwam hɔ paa sɛ knockout yi ɛ ɛ ɛ tete hɔ no cars ni bi a nka egya atom ayi. Ɛne yɛ nokorɛ. Ɛne obi koraa obi koraa kaa ho kan kakra. Ɛɛ na sɛ ɛɛ gyasɛ wɔ bɛn na ɛfɛ gyasɛ ne kaa ho kan ba ebufuo koraa ba kakra because ɛha adwene but na aseda nka Nyame. ne Kɛntenka Nyame adaworoma nti, obiara ho anka. Na akora biara ho anka wɔ hɔ deɛ, ɛno deɛ, ɛno nko ara ne aseda bere nya. But ɛfiri ɛno a meba no, ɛyɛ sɛ yɛ, ɛsɛ nkora bɔne wɔ kurom a, mpanyin bɔne nso wɔ hɔ. Nti yɛntena hɔ ɛma saa nneɛma yi nkɔ so. Yɛwɔ time yɛbɛgye yɛn meɛ, obi ampɛ ne gye ɛsɛ deɛ. Ɛmɛburu yɛ pete pete na yɛgye yɛn yɛbɔ gala yɛ nneɛma pii deɛ ne gye bɛ kurom. But yɛwɔ anigyeɛ bi wɔ hɔ nom a yɛnyɛ. Wei nyɛ deɛ yɛgye no bia. Enti ne yɛn mesrɛ sɛ seesei no mmara no a IGP no de baeɛ no, yɛsrɛ mo sɛ monsan mfa saa mmara no mmra na yɛn sɛ sɛ menim sɛ Dampare ɛɛ Dampare Adawoma, Adawoma Duru, menim sɛ ɔsei n'adwuma, ɔmmra abɔnten na ɔmmɛkasa sɛ Nakato no firi nnɛ kɔ to sei koraa no, yɛmpɛ sɛ obiara bɛto Nakato abɔnten bio, ɛfiri sɛ ɛbɛboa yɛn nyinaa. Ɛyɛ sɛ me nua, me yɛ hwɛ woyɛ adako, akoma yɛ fɛ, na nokorɛ yɛ se wɔn de di agorɔ, wowɔ hɔ a na yɛde atoa wo, pɛpɛpɛ na yɛde bɛwura bi yɛ, ne de bakɔ adwane. But anadwo obi de kɔto obi wɔ ne dɛm a na odwane a na ɔfa n'adeɛ so ɛ. Yɛde sɛ yɛde di agorɔ. Sɛdeɛ na ɔka sɛ teacherfoɔ bi de me kɔ ɛna me ne ɛyi Si videos anɔpɛ mi yi wɔ mi Facebook ayi. Enti sɛ teacher ni kɔtwe wei ɛwɔ school mu ɛto no pa akwadaa nim sɛ ɛyɛ ɛnyɛ ade bɔne. Ɛnyɛ sɛ nkwadaa no so kɔsua o. Ɛsɛ ti anyɛ na sɛ dabi polisi bi da baabi na ɔfa a ɔnto. So nim sɛ ɛ ɛ akwadaa deɛ dɔbɛkyɛ mmiɛ na ɔyɛ. Enti ɛyɛ adeɛ a ɛ ɛ kyerɛ sɛ menhu sɛdeɛ mensi nka m'asɛm koraa nkɔsi. Ɛnyɛ nyɛ brasɛm, ɛnyɛ yɛnsosɔ so. Ɛna Brɛmaa hɔ no, ɛno ara ne Nisahene mu nyinaa baa mu sɛ dabi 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 wei deɛ. Ɛna wonim ahemfie no nso na wɔyɛ saa o. Ahemfie no mu ɛna papapapa deɛ meya koraa sɛ wɔn ma yɛ nananom koraa nkonnwa nna ɛna dede nananom ɔdwene kuro no ho ne kuro no mpuntuo na nana Brɛmaa Hema Daroma ne yɛn mpanimfoɔ adwene mpuntuo no no ɛnyɛ no nso Brɛmafoɔ nkwadaa deɛ Nyame ne kuro no wopɛ adwuma a wɔn nyɛ obi a wɔn mpɛ adwuma, wɔn pɛ adwuma paa no, mmeranteɛ no deɛ no wɔn mfom adwuma yɛ nni agorɔ, wɔn adwuma deɛ wɔn pɛ adwuma paa, nti yɛ sɛ baabi a yɛ na nka adwuma nni hɔ, wɔn mpɛ adwuma no na saa deɛ ma wei kɔ so, baa mmeranteɛ no pɛ adwuma a wɔn bɔ wɔn ho na na mpakyɛ nipa sɛ na polisifoɔ kye wɔn o in fact wobɛtumi akɔnfɛm ama yɛ sɛ polisifoɔ kye bi. First deɛ ne nya confirmation nya no first deɛ ne ka kye nipa nsia ɛne kye ɛkye nipa nsia nipa nsia no koraa no menim sɛsi adeɛ because Me mu miensa deɛ matete sɛ ɔmu nnya nyaa bail deɛ but me menni akyire. Nti wei da da bɛ da da bɛn no no adeɛ bɛkye ɛ ɛ ɛ nnora anaasɛ ɛ ɛ da bɛn Friday. Dabi esi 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 nansa no ɛbɛ ɛyi no Yawoada ne Fiada no ɛna ɛyɛ saa deɛ. Anyɛ week ɛnyɛ weekend pɛ nyɛ Saturday ne Sunday o ɛnda hunu. Ei Jack adeɛ no ano. Ɛsɛ Saturday Sunday bi kora bɛka sɛ anigye o sɛ naame mmeranteɛ bi obi wu ɛno mo gye ɛno yɛ different na wei deɛ ano ɔden. Wo nua wei deɛ ano ɔden. Kɔ ayewa bi After ɛno no after ɛno no after police foɔ baa hɔ a wɔn bɛ wɔn akye binom no yɛnya rekɔde sɛ mmeranteɛ bi ansa nfa saa nneɛma bi nyɛ dede wɔ area hɔ bi. Oh ɛnna ɛnna na wɔ kurom hɔ anadwo na na me hunu sɛ sɛdeɛ na dendenden si mmɛn ba etuo bi na aba na abɛte pa na otwa ba abɛte pa pa ee saa pa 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 no ba ee ɛno na nua no mu nso mu kukurukuru mu deɛ ɛno koraa no ɛsi atwam yɛ yɛ ɛsi ɛbra because oh ɛbere yi wɔn sɛ si ara deɛ na ɔtwe mmienu mu yi wɔn sɛ si ara deɛ ɛsɛ saa deɛ no twa sɛ si ara ɔhwɛ sɛ ne yɛ bɛto aba. Ɛno koraa deɛ ɛnyɛ sɛ yɛ ma no atwa na da bi wɔ hɔ a yɛatoa so because adeɛ wei a yɛka ne saa ka ne saa no obiara bɛhu tuo sɛ ɛyɛ ɛyɛ toy. Obiara bɛhu tuo sɛ ɛtɔ nti wohyia wo nua na wɔde hwɛ wo so na pa na afei ɛyɛ ɛyɛ toy a next time a bɛhyia no ebia na bɔne aba ne tirim ɔpɛ sɛ ɔdi wo bɔne because sɛ wonim sɛ toy toy gun no ɔde ɔde akyerɛ wo so nti wahwɛ a bɛka sɛ wɔyɛ the same thing na wahwɛ afei afei na akɔfa asɛm de aba. Afei bɛtumi adi ma ya o na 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 yɛ fine. Ɛha adwen ɛha adwen. Enti enti wo deɛ bɛsrɛ mo. Sɛ mo adawoma yɛ so yɛbɛsrɛ mo sɛ mo mo ante ama ɛna me da biara meka sɛ adeɛ a ɛnyɛ na nyɛ yɛsosɔ so adeɛ a ɛnyɛ nyɛ adeɛ de so yɛsosɔ so nneɛma na mmeranteɛ no yɛɛ no deɛ me sɛ maamefoɔ no bebree frɛ me sɛ wɔn ba no mo gyinagyina hɔ koraa na anadwo 12 polisifoɔ no yɛ arrest 12:45 mid midnight ɛna wɔn yɛ arrest 12:45 ɛna kɔbɔ ahomakye 1 12:45 o pm am ne sa am 12:45 ne sa adeɛ akye mpo. Wɔn gyina abɔnten ama ade akye. Right. Yeah. Ma ma yɛn na wase yɛbɛkɔ so adi akyire why thank you very much. Yɛ yɛ dɛm ase paa nyankopɔn nhyira. Yɛda ase pii right abusuafoɔ ɛno yɛ ɛɛ nana ɔboɔ sika na baluchi yɛn kɔ yɛ akyi kakra ɛbansi nkum adeɛ wei.